can't grow out. Ade, come be dear Robin to buy you. who be dear Robin? Not a woman. So now condon to who be the. Oh, come on. Ade. Grow. Nima bi wo ha wo ya. Etwaye. Mpeni pa ya so an kosoro. Ya say ni na se atwede. Ni nua no. So hyeme se me nya de a. Awon kuka. Eni ahofa ma me de yema wo no. E wo se wo kire se ade a me hye me nua se wo yi. O bisa me mu asem ko. O hyeme se me nya de ma wo. O yi wani wo mi sa me se Jumedi ya me de ma we say umisa me ho hwe na dia na mse ya mama ade asma umisa me no ana de to de bia me dwene ho me nti wase o mi refi o refi na wo fom dwume ya ni se ma dwun na ya mofum ti min kai de me se ya mama ade ade nti nyawo ana wo ka kire me se ababa ye wa ba komu afoforo ya oni nam komu abanchiri enye wo na wo ka se me nko bisa na se na me nini ho nkoma ma wo makai ti wa asem no adade oh aha na ti se to de bia me dwene wo se nye me yonko brebo pa na eni wa ngeza nka me ba twese be wo sei oh no on se ti enwima no doso ti ma twin na ya mi fia na me kwa ti mi refi na mi refi asem na ka me a wo nso ya bufu se me de mini dwumadi o oh menye sa de wo kai de mini dwumadi de wo de sasema meke bia no agima no asibone de wo ya nye chi o kaka na sise o sise na se wo nim se abaya ti wo ye wo nam kru ha mo ya ye hunu na ye yesi wo dwonso se wo nye obia sama na kan wo dwonso kete so dwonso krobo je wo nye du sei onse okra onse ya wanwa onyo bia hey ali na siri deso de em wanwa so Johnson da panyini panti Johnson e ba wo yes what Johnson tak mo konem pasu nyina Johnson afọ eto bi kura wo so kura wo nro ne ho na mo kura na Johnson age nti yiwani onyo ba bia ne pe ba foforo sao yiwani ti wa de onyo ba sabi o sesu ba so fa no yiwani ne pe foforo na de na mi bo yiwu na bontin so a nso osiesie ho kama wa sheda odada wana o chiu na okomu na abehunu wonni da hobo se hu nyina afọ oya di onyo bia na se wo die bibia de bebe mi konkura me de besi ama oya de me die ne ho oya ehwehwemu wo pa die oya de watwehwemu ya nkasa na o die o de bia me judi nanso ti wa hwehwemu wo pa die na se ti wa fori na omonye sasa pepepepe no na waka enu na waka nti maye ni se no a wati asese maye no pebibi kakra mame sa ya na wo bisa me sasa de maye akwa nso mi so pe o maye wonya hwe na ni yemi abrobe ne adade mi abrobe ni de sefo e di abrobe na wa aden me si am kasa me ti sefo amanum no me se bibi wo bi we na dade so na aden na ndinga sefo no di bi nti wo me kasa bebe nya na se hwi ni ho me di abrobe bibie no o se jalo ko mi hu ebi wa fa wo eja so hwi abi o di bi esi dem na de adade hwi si dem na me bibi wa me di aduane babo otimani ma yibi da di wa abrobe ti union me ni o de di wa abrobe ti wa de no ya de o na say me ho dade ye kra asede adadede eniyema bi esie me no me ka ti wa ho asem kire no
na dade sere ase jam sere bisa no ana hu se menye papa na dabi adade de wo hu nko bebisa me ene me fa adwen foforo me de safo a nyinsen no ebisi na ware ho kwan Mami. I do say. What be jina me so sa? O be jina hache. Jina hache papa. Oh. I do say. Ade. I do say. I do ever again and I do say. Wo jona. Ah? Oh, me nwine bibia me te ha fe. Ka be ya fe moda. Me nim. Obo. Me show when you know we have ya and they said ya. Wasia amu animu aye na adwenboni aba wutiri edise na kodo bia nsoso sa adwenboni bani tiri mu a wotori mum wotedu ameka kire won mami tira bia o ye ade bi wo ha medwene ho amenti ase ade din na sa wodwene mami so obetumi se meti hanu mu din ti adwenboni wo wutiri mu edise meka mekire wo adwenboni wo wutiri na nka wodeti na wodi wonsa echumu wanu ya wo gengina gemboni ya wodi ti wanum ananka wodi so mfuyem ananka wafu a wadati ho ya ntam wo so mfuyem watu tumu a anka dia ba chienu nanka wo su aguso na onoba ya bona wo banchi wutu na wutu baire adu sei mami se dia wo si ni meti ofi ha na sen me bonyo so why me mami nti na bibie ni a na me jama nako se na nembeti na ofi ha mami me fifi ha oh etuko ye na no anka me dana na no mo asio se du se bile watu fifi ha anka me ho beto me filicha wo mpeduma wo kwadwo fododo eno nko antira me ba kodo pano ebi nka ho me do waye minua me ba madam fo me bibia enso adwuma ya wo mpeni nti waya sama wo hu aye mahi mami ye oso ohunu se me mami fie na metio me ni baabi ya ko metina ha akopim wuda oboa wo betu me metu wo tena ha akopim wuda ani ayi adwuma eno nko ana hia me adu sai sa adwuma ya wo se wo ya adwuma oh anka wuni anka me ho beto me mani nso beje wo dia ohwe fansa ya adwuma na de eno ba ya wo benya tuton fa emfa medam na fa bi wa ba wate di America kire wo papa ma fi wo Miss Murphy papa denta ma fi wo papa denta papa asema me ka kire wi ehia me papa intimi srew bombonji ya ne di hujuma ma me wate papa che me pesa wo nu nua be makasa ka kire ne se me o papa me si eya agudie na me de ma no wo hwe ne ba bi ese no wa mo dasani bia hu wate asema me ka kire papa che on hwe ne wa ma nipa bibre bia fa ne ni ahu ba bia me de ade ne ma ba bia o de ese no wate empu eye mia minua no no nkanka minua ba mai on hwe no wa ma na hu ba bia ade ne se papa na so mo do mo ye obusia ewom se omo ye mabusia se mia minua ba ma npu on hwe no wa nkanche no sanse huliye emoja mpani tirim wate da me ka chon papa che mata no Denta. Che. Nana ya mashe weza. me pani da ye bia ma sono Wasunda. So oni mo ade to. Me call phone am catch we say me di kan tu wi abla. Ana won fi mi.
Your penny, but you meet me wedding come. Mimi nimla miti isa onkomono. Mabre why? Timeko sensu si mono mfanko joy. I won't hear. Ah? I won't hear. Anam si mabre minimla miti biti onkomono. Onwo kwajufu bia so ohu. Sisa osuban hu. Na nya sa na memete. Your penny. Your penny. Me pacho. They see I'm upon facha me. Ebi emu nsi. Facha me pass meant me after Johnny Ambrose with. Ah. Na se ndi anya hwe. Me be fi so maduane di. Ti we na watwe akonya si asa meta se woni me ngomo. Ya penye enkomo. Ngomo be. Ya penye nim se papa sa be so me dae. Abba. Na wo de be pa na hawo. Ha? Ah, papa na wo wu no o mane na. Na mimi no mini no ho na epanyi. Na me wo som dae ni bi ekira na. So on nim denti a was o de family so. Ah, and what say? O say hwani ankyere obi a bibia agudie ni hye. Empo no ye kwa ye busia fo hwani ankyere wo mo bibia hye. Da ya wo so ye asma papa ka tell no. Asema o ka kire me no. Akamati. Da ya sofo. Mati. Tino meti. Sena kaje medi super pepe. So ni say asem we die. Me a mintimi mfa mitim emba meka. Na mse mati. Timeti. Why? Ago. Obi anufia. Papa mayo. O papa. Hey. Alade. Papa. What is it? No, that woman. I'm uncle say na me yi kan ho asemo. Denta. Ah. Sana mpeni foka ya. Isi bo bibi na so ama. E je bibi esi. Ene class me pension na. Ya maba. Na obi ahun ya de. Obi ahun yo papa. Boyma. Amako. De enkomo. Ankomo nkoy. Enkomo ni nyina ne se Frimpong. Oti ase na mete agudie. Se Frimpong na agudie no ewai. Agudie. Ah. De no wai wani mu. Senyo na oka nka agudie mente mo asem ofi ada. Se mo ma se oka agudie. Wahima. Amako pese wo ka kire me se Frimpong agudie no wonte ho asem na unhui. Me. Am ko hu agudie no wo he. Boyma Amako. Enya wo na Frimpong wu ya nimfu ahodo nyina no wonam so awo kire na fu da ha na fu da ha na fu da ha e de na chese wu na agudie no. Oh, amako. Na fu die minim. Se wi wo ha na me kire. Na agudie wo kan mani we mi fa hunu da. E na maso yin so nti bi da. Na me de kaka sa agudie wo ha na se wo ha. Enti wanti da se Frimpong se wo de agudie ma ne ma wonti se agudie no da. Me. Wahema mete yi. Na ne se na wo so wo kan. Se Frimpong ka so de agudie ma ne ma de a. Wonni me ne ma fie kwan. Agwatie ni ayira bebu sa me wahema. Wo me nua ba panyini ne wa. Efie ha wona bibia wonni mu ameme ka no. Me nkwa ne ma ho. Chesa wona ne ma na ka abom. E na mo pese mo fa agudie no nyesa. Me fo bi agudie akwa he. Me de mani mi radio o. Dia me obi amani so mani mi obi ade. Una we ni biri fo. Me ya ni biri fo. E na wo ko hwehwe. Me ya ni biri fo. Wodi biri ade. Wodi biri ade. Asama wo ka kire mo. Hey. Ade asam. Yo ba me na kwa. Mu ade. Oso usu no ba no. Wodi ade so ba. Wodi sawo. Wodi ade. Wodi ade wo. Ka wo ti me exam ni ka tell me say agudie o me me ho. Wodi ade. Ya be hwe e wo fie ha.
Ani yɛbɛhwɛ paa. Agudie no sɛ me nsa nka yɛbɛsi no wo Wo na woni ni. na wonni na me bɛ fia na me di nkɔmɔ na be gyina wo bɛ ba wonum ɔfa wo bo yɛbɛsi wa Akɔmɔ tie si ni so. Nyɛ no fa ni brɛ. Wo brɛ bradeɛ saa bradeɛ. Wo brɛ fi ko adeɛ. Sɛ fi ko agudie o meme hɔ. Fi ko wu yɛ wo gya na agudie tu da bɛte. Na ka me kɔ me ho agudie na tika me gya mo bɛfa. Ah, na me odi ni bebe me so ye. Wonim de ɔyɛ. Hwɛ ne ntoma sini bi e ɔde ne no. De wo kyerɛkyerɛ na ka abrabɔ. Ɛyɛ bɔna ka wo de ka wo bi fa nya wo ma. Obi die na ka kɔkɔpere. Na me so hu afama ne. Fama no na sɛ ya na da na ebusu ama so fama. Amono. Ne tika me ho agudie na ka me media ma no. Ah. Ade mo huru ani mo kɔsoro. Wonnim ne wo keka. Agudie ye ni hu agoro. Ka me so me hu anka me fa sie. Ni ofa so ngopɛ ne de. Ah, obi agudie a wani abrɛ hu sɛ ya agudie. Ɔbɛpɛ ne de. Wɔne number kyere na ni brɛ nkɔfo ne ma. Ɔbɛpɛ ne de. E ma me ko bɔ mi. na ade na yesa Pacho mai. ene na oto bo me no Pacho mintu bi amoma nsheda. he Bere ibi na mi twere koya ade emi se panimu te se wo be gyina na wohunhuna empanifo nya sa Pacho mi nyesa. mo na mo sole mo bobo bopo ekwan ma mamfo tehwe no Mi sero men kan ho. so sro ko O de be pa wacho. Safiwa, mayo me doba sa ya ayo de. Sabi, wa peje makoso ni wa be hwefo mo ani guase mo ya mani si ya. Enkosi da be na wa nkasa, wo de wa bi na beto ho se, ah, da se bra kura na se, di kuro kura no ye mbapa yi. Ni yonko pa na na ba. Me fa se me nkoto na nim. Na nka be nkura wa nyem ho no, wa ni na busua e de adwa to a, kama ba be bu nkoto bia. Na nka kura ga bi pa nim guase e beto sa wotimi wo mekai. Eti ba ma na wona menyim no wo wai ena adua na nyemo Ngusua me bisa ngusua hwehwe be makoro wai Pacho Denta Papa. Woye de ni Papa, me toto body ama. Hey Nim sa body de wani je ho. yeah body aso de mepe En chokra bebin. aya de Denta no bo pa de ye de unya odi wade ye se o ma me Denta Papa. na msimi ni udi nkomo bi Denta Papa. agudi a mbapa di jamo woni bebia o Papa, agudi e ben. Denta o tie ni ayira ti wonte se woni be ma ka agudi ho asem Na bi Papa. wonte se woni be ma na ka agudi ho asem se ebia ehya na se hya Min te krada. Na Papa, na se na no mitise obusa adade. akora na ade na mibusa adade na mesa bibusa wonso a enfonso be na wom woni bebia wa kire me enye bibia na mepe se me bo ho ban de mamo se be adaachi bia no mo be di so mfa so Papa. Ada agudi no pese o fa na. oh Se ye di jayo e ye dia. So wani brebra de. Denta ase wo mu ade wo ka che wo papa se me mani brebra ade he Konutum wo se wo ni a wo beto wate
ya na nim me to body ama floko Tiwa asemba kure ni akwadai enti abepem se won soja no na ye faso Tiwa ma from president Tiwa enti de bredri won soja no Yofa. Ekotena kwankwan nua o ma me se wotia na chi aba enche obeba use sabri wasoja no edi nsuohie kura asiso me no ma me ti krom ha no yeti asomdwem wo ha obi ani entem de wuye man hwe na man siw bibia wakofa asema se ma me beba na sen kwa soja no de nsuo kura asiso a nanka ja wono so baba bom tukubia nanka won so tima ba bia mam enti sabri ya wonya nsoja ne ma me aba besi akida usu sedi ne besi Odo fama sese. Obi sedi ne besi Pampacho entwa yi. Metete ha ya na se me ye ma se metsan kwankwan nua na se agem frama kakasa ma famada. Se wadri. Oti fi adri. Kwatena kwankwan nua ase. Na wa famada. Ti wa menya ho saa. Obi nim obrempon bi ahyase. Obi nim donkukura ade be kyeso. De wuyi se e bi adachi di petitru bi ena ba be ware. Na de wafira se wuyi. Ufi se bebo. Se ya mami eba bi se ekira mo ambi se ekira ka ba ye ne den. Wodwen se obesi ekira nka de ne besi. Menye sa wati. Na nkofa sem bi ama. Ne ti asomdwe. Chanya me ye na maso. Lenda. No, what to body soon a difference. Papa, I'm to tomorrow. No way. Oko, you crew. I don't want me. She, Oko, before no different, say, coy. Metia to board, make me to board the ammo. Now, because I'm say, a good dear papa, the giant way. And I make us a papa, as when you are brave, dear. Stay on the car. What are you doing? Jam of what? Where you body at the brim? Many brave. Oh, papa, and what is a many brave here? The Bajimu would hear you. I didn't know good year. Huh? I'm a dear mom. Somebody was only on crab one, and I'm with you here. Yes, sit here. Make an magic here. I didn't imagine. What be a maybe from a good year at the apple. I didn't imagine. When bet not say papa. Make what? Mobatiminka. Papa, and then some walk and a beco. They know what's in our wound and a beco. Funny. And you can go for no walk. And no one am kind. Man, cash and come with you. When you walk, and what about the other dear? Oh, Debbie, let me ride them. Nadia, what's in way?
what you say? He will be a good over the me. Hey, we did that day.